Epiao abusiafo we ye mo ankasa modesie mopium na na ya apreku matenase e wo African show so ene dey dwumadi aye de bre ono eye soronko kra na nim se dwumadi aye de wo Facebook page ne de wo behwe no wo GH Ashtown TV sana wo YouTube ne so Ashtown TV minya tenase ya eye abebuo amamre ne amane nsemfo bia ye kan ye ntiase na ya adwunu ntantan eno na me ba chiro me kaso na ma chiro berekura wo se ubuo ene emiema a wo se wo ye nti we eye food ni nyina obenya no African show so ye hwa bebuo kasa bi wo kasa bebuo bi dan da nyina ye shaksi a ye se katwaniti makatati uhundien na wo se ma hu hwede a no di adanse ye se nipa wo na ya untimi nso da ye sebe ye hwa bia bi empanimfo se wo hina woni futufuo no wonna sebe wo wintakrabo a woni tire ebe wote ase sei wo hina woni futufuo wintakrabo a woni tire esan se wo hina mpodie eye den a wonkura bata ye wo ahemfumu ahodo agugu wo nchen ye wo mu wo hwe na na chachaw so na na doko wedwe mo mu hwe ne ntoma so wo mu hwe na na nkonwa so wo mu hwe obia ni dibre eno nti se wo obi otuufo so a sebe obekire wo mo se dabi na ade we de yema wo we de nyema wo eno nti se wo bi mu dia ene na fa se wo etu ho ye famre mi pasu afam obi bia wo di mu ana se wo ye ni patitiri wana se wo kobedwam ye nipa ho de ene na fa de wo etu tirim se wanya wo pese ni nkumnya na obi wo nsam bia enkunim de beba wa fa kire se e wo se wonye nipa no bia on betimi aboaboa wo niema bi ho e wo so mo se da bi madwuma mi ye mi nko mi ntimi nkotire matire sebe oba akọ redra egu oba akọ nsan so nyame ni kata e na oba akọ so nchi wadamfo na praye wo yi ba akọ na bebu dia wo se ye kambom enti wo bepe nkora bata bi di o masisi nnwuma ni bia no sebe ye be ya aha echi a o mo behwe no mo atene no enu nti sebe se wo yi onipa bi na wo din wo sika wo dibre na se opesa wo bibia no ekotote na bibia eda na kwaso dia e wo sesebe unya futufuo unya omo ebesisi wo nchen unya omo ebedi djuma na nya obi akeke wo se wo fa sebe die onim hu nim die eno ntini yese wo hina woni futufuo no ya mo wi ntakrabo a woni tiri mi hu ya nkaso die na ka chide dada ya hwa die bi empanimfo se wo hina woni ntam no onko da wo hina woni ntam onko da eba ne sei si ya kase ntam a yemfa nko ye nananom abiem sabe entam de se wo kan ekuramane nti na mpanifo se obi mfa ntam ni agro nti na na bia kantam ema wonkuro ma na gewutu se asem wa papa ya kan die ene ebase die den ba odin ho betwa so ampa wo bi so na fabra wo wasetena bra bomu e yemfa nko sebe ebi ti se aboa ye friend se preku na owura a wo yen mpreku so obi yen mpreku na obuta no preku ensem fuwa ba ku mienu na wa nhunu a na che se wonyen mpreku ene no obi na yen na ye okwone nam ho enti yebusa preku ko saba ko se preku ya aboa sebe oye ne hu fi pa na mo se wo kire na so be ma ne ho aye fe na wodware na e ka ho ana obi oye mpreko be ka se preko wodware ni wi be sa akoto na techem sa so no fi no e na duane fa no to nchen ye hwa de foforo ansa na obi be ye panyini obi be nya bibre obi be nya sika na wafa eniema bi mu wa mfa saa ya onimu a wa bra bo no ntimi nya macho da o se wo face niema bi troubles and trials yan hwa de empanimfo bebrebe wo krom ha ene aman hodo so a sebe o ma de da fiase akosua nimdie bia nya nuhu bia sua nyansa bi ansa na mu di bread na ekuta wo mo no o mu timi ahye mu kena me fa nko akiri kura wonya me nipa bi gidi pa wo my Ghana mu edi anya different Jesus one touch edrumre bi ye kansemfo bebrebe de to no so
ye de papa no kotum mfinhia bebrebe ene opie ba ye afi kwa na adom no aye kese enti wo fi se nei ba bia odu ye ohwe ase no oduru ha obaye den obeto ne bo ye fa nhwa bia bi sebe o man panyini bi a wonya ne ba bi ko Mandela okoda afiase emfie aduonu nwotwe 28 years but opie ye no oba ba ye man panyi esanse no wada afiase panyi onim ya wo ne amane wo ho nti no o man ani ko ho yi enti ansa na obetime bibisa nje se wafifa ne ma bi mu ansa na wo nso so watime agina pintin me da se wonya ntiase wo ho saa ye nhwe so na ye nkɔ yanim empanimfo se sebe wote ka mu a na wo so niema enu ye ti bone wo busa ma se ka mu de me de na matena na sa som niema eye kasa empanimfo anwene bia to so fato wabra bo ho wotimi sa ade a wo ye obia ye bi ekosoma no nko a wo de talia na awai wo de sia na atu entempa na no se wo hunu wo nyansa nsesa wadwen na wanya futufuo bia ntufo na wo koso aya usika wo nyina na wo dwetire nyina ebe hye na wo de wutiri mu adwen se wo da so digwa to so na wo ni kapre ana wo ni dama wo ni sempoa bi da ho enu te wo se wo tu hofo za bia me yei empanifo se ye besi usu a ye be hye o ma ena se ye be kama wa yenim sade asa enti free sabre ye hwe ade a wo ye no se nko ye bia ne ejai anya sa obetena ka mu so na oso niema eno ya adwenbi a beto so adwenbi na beto so no obetimi aye ade bi kura na unhu se wo ye jiso bi prom woni ba ho so no se na se de me ye nie ma me papa ye nhwe ade bi wo ha empanifo ta bu bebi pa ya na mani je ho se ye se akwada woni nhwe kura no so hu ni nsa kokora oni empanifo bom didi sa ko le unsa ko ni mpanifo bom didi enye na wo de to abra bo ho a ni se ne ye pa kire eye usu ne wo ban ya wo de na masase we su niema a wo ye akwada bi wo ho no ma wo gina class 6 but wo timi ni JHS 4 ekokọ ye nsohwe na wo dim kunim o mana bi kwa adesua ne ho ye do ko to adwumam abronti I was saying, you man who drew home 7 o'clock anopa, who could drew hot 10. And you go so away, say no, penny no ordinary yet what they show. And that opportunity we were say, ye need to any bar, confirm Raman on name Mayan and Pension Pension, you know, all you would die. Since a one who saw her. And when tis a say, ye be my wife, yes, I'm off for. Medium a car number 2 for Sasana, who one would die. Ababa bi ko na adwuma mo ko duru honom na abo nondu adwuma we bisa ne se wo ba adwuma amapa no nso eye den na nondu o se ene na me ka asai ti na me ka asai nti wo fa taxi ne ma ne che nti it means say omo ba adwuma na omo ni ka ne de ene da bia so mbedu ho 10 o'clock na ka adwuma na be da fa ma wo so we school benya bia ye tu ho fo wate tu so ho fo na futu nsakire ni padi sensohwe moko sohwe na afi moko pemo a fe na mo no ye hwa bia bi wa ha enne na amafo aba yesu ni ye ban bi ene niema bi ye ma ye ni mbre ade wo se ni pa ni bre ye ma ye ni mbre ye so mpa ni mfo se ba bi ade ne da no sebe se wan fa nto a efiri to na ma ya wa preku mobium ye won nsem bi wo hono mo ekoso wo kuimu ya na mani nje ho nanso sebe to me se di onim papa kra na wanya no eye bone mo no ankasa e wo so obi atimi di ni lemu hwe asase we so aye wo no ho obi tena ase wo mu se me ma do ma chede ekuta me no eye se me ya mani pass me kire concept se ni pa mama ne ho so a no de ne ho akojoin ne omo a omo yesini anaso omo ya ade mani passere obi so ho se da bi ma do ma chede ya asofudie wo se me kɔ Bible school na mbedi sofo obi so do ma chede nse wo so ya presenter obi so de nse wo so kaka
enti se wo de enso be kaka ba bia wo kaka no wontimi nkoyi asresem wo ho wontimi nkoye concept wo ho I was also no kaka no nanso nei de nkaya ye se mesra me ka o minnia no mo asofo bi me papa no bi manyiri chen bi so ebinom su no wo mo ban bi o mo da na die awo man yi mo sebisa amamre ne amaniefo ya nsole ne yeso ya nkasa e me said you twa san wo nim se na chiachia mesra pa se wo ye sofo na wo tie me na bia me kan se wo ye bia se safiri ho esan se eni bonti ne me ne kasa bebuo ene sa okoto sa baba wa beti wo na sebe ne hu gu ho a uko bie wa no kasa ma me kata ho na hu gu ho a nipa nyina wo nyina do mani be hu se ne hu gu ho to mba behwe bi na emu peda bu ni benti wo se ma ne yi pipo wani achi ana asa pipa ho hena no so ye benyansafo de a wote asem wa wo kana se ebi na mi bu sofo na wo hwe mi sana wote asesan osu na de ade da mpani se wa mfa nto afiri to ena sofo no bi ko gina puppet so holy altar waye no na aso dem no wokoko gina ho no wokoyi concert aso dem no wo ye concert wo joke asaboni ensem fata wokoka no akwakofa David die dia be ye mfato ho sa empani force mfato ho nti wo prison ni ra ho na Sudan de nyina no da so dem wati so we sofo na wo feel say we a comedian na it's better for you to stop na ko join ne Actors Guild ana se kuma wood for ko join ne wo mo na no ngo twasini ni ye pe comedians bebre pa sakra so na wo akopɛ Hollywood for na join ne na ye nya concert na papa na ye wo se ye na dwuma ka na num asɛm no ye so ye kasasa sebe ye die ye se ye amamrefo nti sebe ye se ye soma bosom ye da mo ase nemu ye mini se sebe wo konfo boni a watena ya ne fo mo konfo papa beto no ya na ye nyini mu san se de wapoto ama na fie wonchiri so wodi bom la be wo sa konfo fie konfo bi gina ho ana ne chia mi gina ho a wo kom ama sebe omu jokida omu kura mo se sebe omu osum omu nimbie ye no omu kura ni njoki e wo mabosum fie akonfo sebe wo mu njimi enso ne sebe asofo ni bi jimi wa so dem sanse wa anya ma na anya sere a ne nso ma beko adan so anya ba mu ye ba betie nkwaje sem ya ma mehwe concert se ye wo video centers ahodo bebrebe ke be ko ni akwa ko hwesini edu be die di se da ben na nkremofo be so ne so mo kwa akoya asole e wo masalachi ama limam ayi obi se be ye concert na limam na wodi o manim di wo mo no aye concert da bin si da obetinya fa Quran now be a rough some carpet na say am yabe but in the Bible ya bu na nimtia Bible na me yi concert bom ni ye dada ye ho kire nipa binom sebe Islamic company force de ade da sa wan fanto a efiri to me famra ahombabofo me kira posifo asojafo immigration ene won na keka ho mesre wonim ne ye mount o sa wo ye ne ye akatua ne bie agyan na de be maye mesre o bia no wadwuma bia wo ye nti ama nipa bi ahwere ne nkwa adwuma bia wo ye nti ama nipa bi nso so wakwa kodi ba bi basa tutu wana mo ye sasem no a ma obi hu se ye papa mam judges and lawyers mesre fi na de koye di asem a ye ni trodo ye ma obi mfa sebe ne hepride no ma mese ye ha life sanse mpanimfo se ye do ye ho a ye ni akinye mampani a wote so ne na bedwafo ne mpanimfo ne wo mu ka ho nyina mesre ye nyina ye nhwe ne ye nye sese ye sanse mpani se ne ade da no se yamfa nto afrito sabe ekutansimfo bebrebe nanso bleminti mode se mintimint na hanka ne nyina nanso asopa woi encha asem minim se banyansafo ate na obete na bebuom na nso behunu de obeye meda mo nyina mo ase medin ede nana yaw apreku ubetimi afra mi mobium dwumadie ye fra no African Show ubetimi ahwe dwumadie wo subscribe a no ahwe wo Facebook page GH Ashtown TV
YouTube so Ashtan TV. Meda mo nyina ma se twede amponye okese e piao.